fie ha ene baby a mobeti yenka bia nti ne yehia wa ha sia yesuan de meden edi kofi kakare efisa bre kopim se nondu ebebo ye meeting me wo yenimu yesuan de enra na yehwe bibi na asem to eda so ne se unya asempa enka nkire wo yede yehwe duru baby a yehu se ebise se wotena wiase na se unya asem bia na ayewa dwun so bebo yonko ana se nipa bi omben wa mane a enye obia ana wonne wo wadwin sai ana se wonne wo dwen adwenkro ana se nye obia mpo na se wokọ wanimu a ope enu nti bosume miense ye obenim bosume ya mfimpi mienu ene eduonu nan maka cho se eba Asante se mu a sa bosume wei ya kopem bosume num no eye bosume kase e de maye ne senti de se Asante hina fiase edini fie eduonu enum 25 years ewo abenwa so anase sikadwa so eno eda nchen so a nieman kakran bi ana ohina fiase a oye eno nti yehia bia yehia se ye bo niema etisa ho edawuro ede ache ahwefo yadofo mo the kingdom of Asante nyina na yamamo hunu se de niema eko ebusua ene yensua nyansa ana yentie nyansa sem kakra akamfo ewo niema bebre a omode atoto ho no a ya na nika nika mu no edumre bi a ya na edin denso ya na sekire nso eye niema kakra bi a na nipa bi efa no se we die ye wo be ye wo kasatome ye wo niema bebre ya akamfo kasa na nanom kasa no ebra ebia yempese ye beti bibi ana obi beti bibi ase ana ase niema bi a ye bi empese obi be hu na ye di sese na no na ya na nanom eka nti se ye hia Asante se mu na ye di nkomo a ye fa sa niema no kakra na ye di ho nkomo maka cho se no a ye fie ase a ye di nkomo no na ye hwe bibi se unya asempa enka nkire wo yire eye Asante fo kasa ana se akamfo kasa ya ka edi kire se empo asemo ehia wo no fa asem no sie nye obia na yesa obo asem amane ana asa odo asem ko asem kire no ye de toto Bible ho se Bible mu ko Bible ma o se oyira oda okuku mu ne ho ana wen wa no nti kire se Asante fo niema bi ho no ma eno a na akwasi broni be fa ho kuchire ya ede ebetwere Bible no ede ma yen da bia me ka se niema we nyina bae ebugu ye som ye niema ye wo nti braso se ye sorry na ye deti na enra na me ka bibi se points bonzanti amwa osu nya sempa en kan kire wo yire be ka kire mo se ebra na ho kire no okwa ho kire mu na yonkofo nyina paw no oye na adwen se ne obeye bibi de nya sika okoyi ni 3 miensa a o kire se wa betimi a kire se 3 na se no obeche usika sabre no na woni sika ohina ni bre ya senka obi nkyira se dede wono ankasa na yiri mpo a oda no kukum se onko kan kire mpoansa amponsanti amwa na se mponsanti amwa nti amwa se onkyire na de na se nti amwa kire na yira de na se no kobo ohina mane e ma ohine kan se manya no adu nti momfa no mra omu ba ye no busa se nti amwa utina waye no afedi abrante bi ha so betimi a kira so omu yi nipa ba aduo no we begina ho no aka we begina ho no aka we begina ho no aka we ni nyina ye se na wo hene no ani nipa bi aye kana na ana se omu ato kese se uka no ntemu a nti amwa be ka se meire na abebo amane na eduru ba bi a omu yi nipa ba ko ma no begina obeka so utiri na waye no ye fe no unya asempa enka nkire wo yire nti unya asempa eye ba ko enka nkire oyire eye ba ko na ohi ti wo ka wie no osia yo Matias ye na che se asma me ka kire meyiri senka na miti na meyi na yampa anka meyiri aba be bo hene amane amanka wo hene eba be kum vise minisika me de ebesie anase minisika me de betua nipa obedi sa akansie so nkunim ase ebra chichiri nti amwa ede no bo duam na kane ne be ka se na bopem yedi nti amwa bo duam na nka ye be pe na kuku no ka kire ohene so ohene no kwasem ne se mitina mayie no enye asekire anase ne din anu aka no na ne nti amwa ohene se nti amwa dai no se hwe
no kwasɛm ne sɛ meka kyerɛ me yere sɛ etire na mayie ne efa ru nya asɛmpa nka nkyerɛ wo yere ebisa sɛ me wɔ asɛmpa bi na meka kyerɛ me yere ɔhene wɔn sɛ nka me yere ba bɛbɔ wa maneɛ etire na mayie no ewodin na me yere ha me nti ana meka kyerɛ no sɛ meti na mayie ne efa no unya asɛmpa nka nkyerɛ wo yere ɛno nti maka kyerɛ sɛ firi saa ɔbɛnim bosom yi koyɛ hwɛ sɛ de obesi a obesiesie wo ho yie hwɛ sɛ de obesi a obɛto ano nareka yie hwɛ sɛ de obesi a onni nipa bedin komo yie ebisa nye nipa wo matwa ho ahyia nyinaa ana ɛpɛ wo adamfo anaasɛ wo pɛ wo nkoso anaasɛ wo pɛ wo asɛm ɔhunti amoa na yira no ɔno a ware no ɔda no kukumpo ɔka kyerɛ no sɛ meti na mayie no sei na tie no ɔkɔbɔ ɔhena manne manka sinyame amfa fie anya na dom a anka yɛkyie no ekun no ɛyɛ asɛm a ɛda hɔ a mpanyin ta ka sɛ wonya asɛmpa kan kyerɛ wo yire ɛbra ɔhene busa sɛ ne ntiamoa uti no a wɔyɛ ne yɛfrɛ ne sɛ ɔse ohia ama matua makɔnɔdeɛ ohia ama bɛma adane wo baa ohia ama bɛma ayɔnkofoɔ apaw no nti ne ti no mmiɛnsa no no hɔ ɛna wɔhene ka kyerɛ ne sɛ ɛneɛ na mempo mɛso menya asɛmpa a bɛtoma no nareka ɛde afrɛ me no awusua maka dwo sɛ yɛhyia sɛ yɛ adesua berɛ ana yɛdu suo no meden ɛde kofi kakare ɛnnɛ ma memfa asɛm baako nsanka mo na sɛ yɛkɔba a ɛkyena nso nyankopɔn de yɛnkwakyɛ na nananom boaeɛ ne a yɛasana toa so ɔse dabi asɛm ti ana yɛdɔ kɔtokɔdu a yɛgyam ho dabi asɛm ti ana yɛdɔ ɛkɔtokɔdu a yɛgyam ho saa kasa no a nananom taa kasa bi sɛ osumbɔde a sumkɔdu obi kura timi ka sɛ yɛ pa yɛ behunu nti ana kyekyere boa saa kasa no nyinaa yɛ kasa toma nananom ka danso ne deɛ ɛhwɛ ne sɛ dabi asɛm nti ana yɛdɔ ɛkɔtokɔdu a yɛgyam ho ade nti a yɛn nyinaa yɛnim sɛ kɔdu nya adeɛ a yɛtɔ no bibia na sɛ kɔdu nya aduane a sɛbi akamfo bibiri kura ɛpɛ ɔdeɛ anaasɛ ɔboa ɔdeɛ bɔdeɛ ana nipa no bebree pɛ a ɔmo di nanso nipa bebree ɔhɔ no ma ɔmo value kwadu bi ano ankasa nanso da bi asɛm sɛ kɔm bɛba ama kwadu ho aba mfasoɔ nti sɛ yɛdɔkɔto a yɛntwa ntwene na emom na yɛtwitwa ho yɛgyam ho ama no asi hɔ meka asɛm wei de ahyɛ wadwe mu sɛ tena yɛbɛdi ho nkɔmɔ yie yɛbɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛdi sɛ nipa bi boa wɔ asetena mu a kai deɛ waboa wo na nso fa nneɛma bi a wɔyɛɛyɛ no ɛto baabi na sɛ ne ho kyerɛ no a wo so waboa no na mmom ɛnyɛ no sɛ nkoa wo ne nkoa wo ne wa ɛno nti sɛ obi aboa wo a anaa sɛ obi ayɛ obibi a wode bɔne bɛhyɛ nanan mu sɛ obi yɛ ɔpapa a asantefoɔ ka kasa bi sɛ na wahaw sɛ obi yɛ ɔpapa na wahaw deɛ a ɛnneɛ na sɛ obi yɛ adeɛ bi ma wa kai ɛnyɛ nsateɛ nyinaa yi a ɛwɔ hɔ yi a ɛnyɛ pɛ yi ɛnyɛ ne nyinaa na mfasoɔ ne ebiara wɔ mfasoɔ ebi akɛseɛ no bɔ nketewa ho ban na nketewa no ne akɛseɛ no so bɔ akɛseɛ no ho ban apagya wɔn abusua meden ɛde kofi kakari ɛnɛ ɛyɛ kwasi ada fa hyɛ wadwom sɛ wuku ade bɛn na wɔhwɛ ɛyɛ wuku dɛ yɛbɛdi ne kɛseɛ ɛwɔ manhyia ehyia ɛwɔ hase a yɛdwendwen akanfo nneɛma ho yɛka asantesɛm maka kyerɛ sɛ ɔhene mfie aduonu enum afidida odi ɛne Sagranti war mfie wɔ ha adunum ɛne na prempe ɛsan ba kumase 1924 ne 100 years no ɔhene asiesie bre a yedi efi sabre ya kɔpem November ana yedi saa afahye no nyinaa enyu hu mfiri asantesem mu asantesem hia sɛ de santehene ɛka yɛ no ɛnnɛ megidi sɛ me no mienu yɛsua bibi de me pɛsɛ wo ya ne sɛ wo ba yɛ page so a na wa share wa like na sɛ wo comment bi a na wo de aba fi sɛ mpanyin sɛ adwene ente baakofo eti midin edi kofi kakari ɛyɛ awurade pɛ na sɛ adom no dom yɛn na nanom bɔ yɛ ho ban e ma ade pa kye yɛ ne a ɛkyena yɛbɛsa na hyia wo hwɛ makra mo